Achemfo Asafo Wachi Bonsu aye otufo akwamu hene na Achemfo Asafo Wachi Bonsu otufo akwamu hene sede enim no asafo afiri akwam otufo akwamu hene na sabre oba bedura oba betrase na no dwada no dotiye no yehu no na ohene betena ase sede amamre ne amane tie no ohun se da bia meka se ono kwa oye ohene oba ohun se abre bia na atuo kura no bi se de nti ane kura na sante ka asafo kire se ebresem de ho abakwasem be mamunti eye Achemfo Asafo Bonsu Boache eye otufo akwamu hene ana sabre onan kwa so ba na agro di na chi efe da bia meka asante abakro amamre efe asante amamre efe asante obi asante amamre efe asante amamre efe eye Achemfo Asafo Boache Bonsu otufo akwamu hene ana sabre na oba no ya jiji fe ya bia meka uhu asafo hene bia so obagya bo bia se titiriwu ene sabre se ya we yachi no na kuratuo ubu se de nti ana na kuratuo na tena se a ya de ho abakwasem be ma o de nti a eye asafo hene nko a oba na etuo kura no ya de ho abakwasem e be ma o eye Achemfo Asafo Bonsu Boache eye otumfo akwamu hene sabre na eba na okura ni tuo fe oma abamre ene amane eye fe oma amamre ni amane eye fe kura no e de nti ana asafo hene ba na ne tuo ekura no wo hene tena se a na tena se be mo hu de nti a eye etuo ekura no na tena se be mo hu de nti a ya etuo ekura eye Achemfo Asafo Boache Ajiman otumfo akwamu hene ana eba na akwamu fre hen ede ne enya akwam eye Achemfo Asafo Boache otumfo akwamu hene sabre oba betena se otena se be mo hu eye Achemfo na bakwasem asafo hene bia de Achemfo ade entina de sa ya mo hu ye ekoso ya asante amamre efe pesa di abrafo yi eko no omo ba asante amamre efe Achemfo Asafo Boache Ajiman Bonsu otufo akwamu hene ana sabre na eba no mesi okuratio edienti ana okuratio na tena se be mo hu de nti a asafo hene kwa oba na Ethiopia nyansapo ahwefo se de ka se amamre ne amane de bi ye de beka me eye ahwefo obwe nyansapo TV sabre oduru hanu na hwe hanu ahu se wo hena watena se efe watena se me se asante ahemfo ma ahenie ye de ma ahenie ye fe ahenie ye akono asante ahemfo ma hu se wo ye de hia se wo bobda pa na bedi hin bi se ahenie akono ahenie fe sabre eye asafo hene na edi ka de ni di ene na yi obra oba edi ni di tu dwan sabre ono na oba betena se a eye oba betwen ni wura na ene eye otufo na se to bebi na busu apanyini na wo fa ase a na no dwada eye koja omkwan e wo ban mu na ene na nanom etena se no mo chi sikasa enu nti ene sabre asafo hene aba bedu me kase me bisa se ohun se etuo eda asafo hene na so bisa se die nti ene etuo da asafo hene na so na asafo no krampo die nti nya akase asafo nyansapo ahwefo munye din anase tobo ase neti na ni nyina se kanetete ebra asante epe se omka bomu a omunya anka bomu ewieye no eye asafo na omudi mpanyin beka se omudi akotene yie pa wo akobia ebekom esan se beka se asafo to omo na eboa doma no ahihye on se kanetete na nanom bonkum nifa akwam jase na ekon ti na ne edom toto saade na no nti asafo no na ekon ti eno nti eye na se to bibi o ne kon edi kan okọ e wodoma memu no asafo na wo ogina mu den anate se na anya asam keto akora besi
sɛ ɔno de gya ɔkɔyɛ ahemfo to aso nyina ne ɔhene bi ba bɛdi asafo akonya biara no ɛsan sɛ asafo akonya firi akwam na sɛ tuzo na ne yɔnko ne akwam hina a ɛbrɛ a ɔba bɛdi akonya ɛwɔ kwaman ne wɔfa na obiri ɛboa ɛkɔ akura no ɔba bɛsi na mu no ɛhɛ hɔ na ofiri ba na sɛ onya tete kakra firi wɔn nti akwam ne yi asafo hene ɛde ma ɛyɛ asanteman ɛno nti da bere biara bɛhu sɛ nana asafo hene biara kyɛmfoɔ wɔtena ase a ɔbɛhu sɛ na ɔno ne tuo ɛda ne nan so ɛbrɛ ɔbɛtena ase biara ɛsan sɛ ɔyɛ kofo ɛde ma asanteman ɔyɛ kofo ɛde ma asante ɔyɛ sahene a ɛko bi ɛbɛba sɛ kane tete asante kɔko biara no ɛyɛ asafo hene ɔnana ɛdi anim nti na ɔyɛ sahene a odi sa anim odi dɔm anim ɛde ko anim ɛde ma asanteman ne nti wɔn sɛ asafo hene tena sɛ ne tuo fɛfɛfɛfɛ kama wɔsiesie wɔn sɛ asante amammerɛ fɛ no ɛne nyinaa na nso hɔ a ɔsan so kura ne tuo ama ho sɛ ampa wɔyɛ sahene wɔyɛ asafo so sa dɔm a ɔne ne di dɔm n'anim nti nananom sɛ deɛ ɛbɛtɔ fam ɛwɔ manhyia fi kɛseɛ mu ahemfie biara no ɛnyansapɔ ahwɛfoɔ ne atiefoɔ yɛ moma so nsi yɛde ne nyinaa bɛma mo nananom yɛgu so a yɛde amammerɛ ne amane de ɛbrɛ mu nti yɛtoa so ɔhene bi bɛba ha biara de nabakɔsɛm ɛde bɛbrɛ mu piao